kratao na Abraham pa me no tu aye ka say DHL for e de me visa abre me minim say den ya me pesa me say kuro na me ti na wuti mu a wo so wo say me pe wiase asi no ene me pesa me kwa ambassador de oposo ko so ho asamba oju so ho na obeda so mo say dey sitie eti malady edu babia nyame odi nipa bitimi kosie no wasan de na ba sa ama nipa nyina hu say ye me nyame na mai ni eti ma eti mfa nse wutirim say eneyi eniyema bi ebuka fa so enti no ano no dabi nyame no odo baye no malady say nyame no ye intimate na se nwie dabi o ka so betima wi na se wunsuro de obo wo no wo ye nipa ekwan wo fa so siesie nipa na ehu dabi a edom du bewura akokata wo so no ono no ba mu a no aba be pagya ana woni ne namoa wo ya yi bi say ntimi da me friend power show my god obema nipa nyina ehunu say ade na asede agimi no no abeye ni yi no magimi ye ho akeka nsam afa ho a na fedie wakana ama nipa nyina ehu say wono na aye bolanfo bia na omkro ma chira esi oto na fanframa pe no abegina kwamo se aha aka ne ho obetu bode nyina go obi antumi nya obi adi musa no hwe e wo bibi busa no malady ye hwe ba bia obetu bode nyina obetu atu agu obi antumi nya no padan so otimi nya hwe ko busa nei wote na ho enu ase mframa afei etu futro nyama enu mframa fa enu mframa fa pa tambe anwumre no midra idi e wo hon de e ya se ya hu no saya na de na dada ai da bi na kra da bi start answer na de na me say okay me na me yes session na me woman of faith for yes session start 780 nim malady enti se de ye kan ye mani pa nyina ate ase se no kwasem enye wadwene se ba bia edom bi enim se wo da achi be pie enti yaka wahye no nyame no odo ba asase so obeye wiye malady ye woni pa bi wo hono ma opia atimi se sento nyame nsa da no so ye kura se bi malady ye nya asofo kura obi nyame nsa da no so hun kura hun se nyame nsa da no so de nyame ahira no hunu se we ahira no enti se nipa no odane na yemu no abaifo ene abosomfo nyina atimi hunu se nipa wei se ni wo ba be daache enti se ye de beto so na se oda hodi se mem kenya me ho de a malady ene wo beka fom ho sorry keka ho ne keka ho bible says o kentiri wo abayi unua ni konua afu beti so ahu enti malady ya anafu tu se ma de ba efiri turom no ye nyina ye mfa ntu ya hofo enye wadwene se enei enipa bia ka asem bia to so enti wo manaye ho de okato so nne no malady e wo so dane no medasi eja King George yasem abi je brana King George wie ayen fa course kakra na ayi wa jire ama me wo faase no what eja barabas betra say yesu wo no ama papa bi eja King George wo ya me wo faase wo ya versatile chese brofo no na King George wa wale chese kam de ne mam se champo yeah ma ko adu we dey facha mi o you use say word no ama ye versatile all round biti hono na kron so kasa no kwasem ene o ba na oni say message we na de ba de be and then 2 days obi ka chere ni say the more of power empire sadie na oye motivation motivation hwe biti odin hwe Jacob ewi ani ni anu yam ne papa ka chere say bai ma se oye ojuma obeji wade obesi ajiwade mra Jacob fi medium buy no na eso e wo sika sin ai onu di ahunya de e bai achi na wo hwe Abraham ne Lot Abraham ntam titie no wono fa baabia yesi abo Mrs. Onyame ka so obehira wa enso papa yi edore akoye okosom 7 years enwan ya yede ma no afa ne dia ne wo a aja King to aso wo enti na wo ka Joseph asem abrabo imu ye wo safo bebre emfa ho se wan wom ye beton
wa unua no yes enu de ehu o who seen bibia eno na wa unua ai broni beka say enemy within wa unua no mu ni aton betie nyina na mewra ho cause wa boma sendis mra Nathan cause okoshira David na ni nua no mpanifo ho ane a JC wo mu nyina wo ho JC ko so okosira David nanso we buy sinyono a we buy kasa ekura adom no wo ekura wo kasa o dia enyo bia no timi kasa wo nipa mu nyame wo ro a mo bia be play e dia abo na djumaye na de ya o dia bai oba pa nyame nhira wo amen and now mama who say who move with the spirit already nhira wo papa na ayi a wo trend no Ajazira asem ne ade no de any nipa on se memfa asede ma wo no outside this abusua na fofo bisa say na lady no we sofo me sofo sofo mama yes no so entia won enti misrew e ma wa bomu yeguso nyame be kire no kwasem be hye ne ho anuonyam we ama be bia we Facebook for yampo ye patopa any stem Facebook for we no de obi bo nyu osi aja ye ko na twe no me offer na ya na tutu sa gospel no me a gospel enthusiast pa na ya na me rafi aya ye ko na re e di na re no no nim yes je nya kokon aya odi ye kusi asa no de ye na be kire o wan ya be sa obi ewiamu nsuo mu ya se no homa nsuo to akebo ewie ebo a ehye no na time no so ye da se eya baba me say ene de ye na no paini ye wie be di asem no de ho be ka kire ma ye wa unti ase jantu mebo me eya barabas hey na de aso dem na ye Joseph Barabas anya asem ketwa kura na abi be tare fa ko minin kanka me chia me offer asifu bi wo UK me ba ho adechi o so aduani o mo hweme me ba ho adechi banga ana kwaku jumfo fa DHL fo no mo pe me boni ya ho mo de mo ntra mo office wo na fiti last week ya wada no mo nyime visa ntraso ya de ama rider na ye fa mre me mo ntra wo koduru adum wo am se kwatenga Johnson me wa akwa submission so a yes wo beji na dum na mo de mo ntra ho ye be eja na mamo a yo eja baraba so de kasa last week they manage me bo se pa international no a Sompa Nkomo I'm the international policeman Ajazira policeman Abrampa senior my say o kwa Ajazira nti o mu hwe wo frɛ na wo mfa ya da yango mo ase ana de atie simpa ababa bro kwan so pa na enye nwanwa se Oheneni ene ma tise se o fa ba bi ansa na wo bi si ba me de ba bi no na hyase no ene mpaibɔ no a na ekoso la eye pa na nyame siesie no kwasem o de bibi hye o mu na ba be wie ne yesa nka de wo ye nka wontimi nyew baby na kasabre ma babre wa se isra aye urade e wo UK ho ma ye krinia na kamisa nyina me mo wre nyina etutu biasi bibi a wo ye bia chinkrofo toilet so ama me wo fa se mama tomre ku ha o so adueni a me so wala ni me wo fa se tu kwan ni ko Dubai ni nyina anye yi ama wo san ba na no aye mobo no de no ho kra e de ACC nanso abritia wa bi mu me wo fa se sori ahomache be sa 3 o'clock no abanwini kenta
na kwa be say 6:30 eno kro ko ton pokra ayi ntia neka no aye mobo misinyame adum be yi ya abotre be yi ampa DHF na ba na be frem ya ba ye ho so me wo fa si wo yuki enti sa na onyame ye ne nema se ye koso de ye ho atu onyankopon so abre nyina ne wasusu afa ye ho bia ni ho a ebekam ni nyina ebebem pepepe enti ye ne ayesum awurade ene wo mo aye wo mo adwene se wo mo nsum nyame no ye kasa kire wo mo de se mo nkwa asore a mo ntie Sompa Nkomo na awurade nam abedwafo yi so that's why sa adomasi ha ye ni school dem ye wa aso dem pa na ye den ene ye wo enti obia enfocus wa ha mo amwo US Prisla Usu ne okunu Samuel Usu mo modin ana muntie sa adwumadie na mutia abeboa mo ye nyina ye mfa ya dwene nsi so enne ye wo host a otimi ye bibia why say abosoma kotrem so ebaso wo boja and you to say yes fire pa or fire woman na basa nyame nso tisim say yan kwano having where aha enti yadase awade nkoso enhye wode emai suafo ne asam no ane aka no de da usu bia betimi awuso ato agu sanso nyame ene na moni abusua panyini ene woni na kosi hu nkonwa se menyema no ana da bi wode amount dada it watch to for more sorry 0554931931 0548931931 ubetimi abasu ebi na eniyema nyina atumi akonanim tu hello Obapa dia mpajon na Obapa na nyami show topic odi abdai oba obi ba Evans Grofyunn na make hey Evans bako Papa nyami adome pacho me hoya pa no question ni Obapa na wasi nipa bebre nkran awie yi aya na nipa ye nti nyankopon ase ma nyu ndiye ye ana oye edema ma so de wasi mi ana abrampa de emfati mu yi there was a time Obapa na ni ti na my brown shoe ana okase ni wo for bestand kwa America okọ ya na ebo ne ba at that time no ni fiasi nyina aba na wiye but otena wa kenne wa mbe na ma e wa hasi ni bi ye adwuma mia me bra na oye adwuma bi nipa obo na sia me yi ni fire adwuma ni adwuma bi no pese o kana no kura du ana me si ni nkran se on fa na ni ntunya be so na ebe ye and Obapa me kasi nya mi tie ni mo nya me adwuma ni nya na nya no e ye na oye no na nyame anam so pita no ti yenti nyankopon ase na de odi abrabo bi sini nya ni da so ti nyankopon obetimi ayi nyame sira ho ne wadima pa o ya Obapa eno ani se wono ni obenanto na kwa so asa hello Oheneni yajo Oheneni unu abama Pizarro ndi me god kin kesu Pizarro yete wo ka chele o Oheneni miswa yanko ya ni mo na Oheneni mebo abaso uno apamfo o producer IBJ metiano pa panikese na Oheneni bibia ensikwa sere ya na nyankopon kan anya wo se Agazira fo aba na wo se Sompa Nkomo ana wo se umfa adi ko wiase afa na nyina America se Sompa Nkomo nka sanse omuni majuma wo ye ansan so na de bia ye mu bia ntimi nya Sompa Nkomo tie no sanse isia de and then motivational speak ya okay ashendi to yemu bi nkuna se ade bia ye if say enye ye no so ye sin kiti say be ya be ye sanse abri bia o ta ko se mi say na o ti amano ne nso duru ba de no ku jai ho ba Ghana enso ne edu a 7 period aside o to obi o ti amana ne ho a ebi anya ne yonkondo bia ne se nyame aduma wanya visa ba pa be ani zie ne se se yi e jere sere mabra ya ba se ade bia se se na sara ti bia no ye bomba eske nyam fo nyankopon ba boaye ama ye timanya de enseka Oheneni Pizarro kin kesu pakao yada se Pizarro me di we twema abrampa bra bi efa niema wo bi ho okay odi no kure o se jojo no o se se epa wo 2 days kura na ya sem oni bi yen
ɔse kyɛ sɛ ɛsiane sɛ ɔde finiti ɛboa wɔde agu adeɛ no so ɛnso ne nyinaa wɔbɔ ne ho mmɔden wobɛtua ɔse da bi ɔkɔtua brɛka adwodwo no na ɛdɔɔso nti wanye nneɛma no nti ɔse wɔbɛfiaa na ɛyi ne bi product ne bi kuta no hu manufacturing ɛyi no baabi a ɔmo yɛ nankasa no ɛna ɔse biribi sɛ wɔmfrɛ number no ɛna wɔfrɛ yi ɔse ɛkɔsi aborɔfo yi a ɔmo borɔfo nyɛ papɛ ɛna ɔse ɔne ne ka gu mu so ɔgye nneɛma no bi na ɔdi no korɛ biribiara ne sɛ nso de wɛ nneɛma ka na ɔse buroni ne sɛ wɔmmra baabi a wɔbi ɔmfa ka na ɔmmra na bra no so bra no wɔnkɔkɔɔ na ɔse ɔfa ka ɛna ɔkɔɔ company no ɛwɔ akra ɔse ɔhene ni me breakthrough ɛne hɔ sɛ nipa no wɔyɛ nipa kɛsɛ pa wɔ Ghana wɔse ɔkɔɔyɛ no ɛna buroni ne frɛ akoa no sɛ wɔnim nipa asemasi ɛna ɔsɛ ɔmi nim no me customer kɛseɛ paa na wɔtɔ adeɛ paa sɛ ɔde onim deɛ asie ɔsɛ ɔka sɛ ɔtɔ adeɛ paa na ɔsɛ ɛyɛ ɔnkɔtoa so ɛna wabɛka bi ɔsɛ ɔma ne nneɛma cargo ma ɛde ne firi Akra ɛde ba nkɔkɔɔ sɛ wɔmɛtɔn na fɛ sika ne bra ɔsɛ ne breakthrough ano no afɛ deɛ wei no wɔno koraa ɛhia nneɛma a ɛbɛgye no wansa adane eti ewiase deɛ me say wonyame deɛ kuta wo sa pepepep yɛkɔ number 2 Hello? Hello, Good evening. good evening sɛ Mami. okay Na ko na ko ni so na ni nya wa e so na tie ni ma tie ni ma basa dako se se ya mi tie Sompa mama ko mi sira wa te me das mi wa ke ni sira ko ni ko sha na ma pa ni ewie wa shem ama na me da ho ni ma e bi fa me so me tie ma ko wa to me ni na mi en sira enye wa wa te wa bi a e di a e ba kwa na mi sha ho amen amen yɛdase hello Hello. pacho di baby akasa free But your friend is this night because I feel you. yɛntie o Mammy, I mean, shall pa, I mean, shall. I know, Cassin, I mean, I can say, now goes a bear show. The name would that one day pet, and I'm very sure he is on Panama. And it's John Papa, was it, man, I mean, shall. On your Cassin, I pet the be part, isn't it for not one about the as I told you, I'm a TikTok, boys in the wire. Mitiao, manager Papa, and I mean, shall. Pa. yɛdase pa Me chame. hello Good afternoon. afternoon Good bye afternoon. ma udi baby akasa free About your phone question, okay, just say it. yo O program I am on the bar, they come up. Hello. yɛtie o mami I'm a program here come up. I'm going to take this as some. And I'm so let me to us for Kaka. yo They say, to get me anyone, I'm a watcher. menti o husa mami Hello. hello bye ma udi ni baby akasa free Eba she fe mo sa because I feel kokobe. o sa ba pa Name speak yourself. name pika mami yankwa Kakade. We ma santana ni wi asi nyina. Ani jo program pa de bia because you are to become a what you mean. I miss shout. Ya ko ko wi asa fande nyina omo ron ka wo. Ani jo program pa yɛdase pa de mamba yesi bia yesi pa. yo Na miss shout. hello hello Hello. ọba pampa cho di baby akasa free na ma no afre That's me. I'm a secretary. yo ma mu na yankwa Me can't me test the program. I'm going to no can something for. Madam Master, I'm going to me. That's what I am. That's man. yanso yɛdase hello Hello. ba pampa cho entie o atiato one hello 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 ma.
Papa, Udin, baby, I can say free. Hello. Udin, baby, I can say free. I said, Yamoka, hello, Tiabro from the cra. Everybody on Bakaji who say, yeah, you know, hello, am I way? Hello. Hello, ma'am. Veronica Fashion and sorry, ma'am, for I'm ma'am. looking for cat fashion about that and train her line. Young Quay. Zero Castle. Mama, but so and then every woman in the pa. Now, I saw you marry who say, that time, none I had for a dear Elbert, in an arm for him say, that the yen to me and yet. No credit. Papa, yeah, dear son, no be sure, Sabati, you sad, and you did to me, I ye. Mommy made us some power, it's me catch and say, well, and to say anyone now, and then ma. Then I'm there, obviously, go with this, Veronica. And see, and I don't know, dear, but I couldn't try, not attending. Now, no position, just a bay here, dear. A bit, and I done it, I'm move. Hey, I was your more saying. And was your more some power, Hello? Hello? Papa, my hair. Hey, yeah, man. That's our woman. A radiada, my way. That's all your friend and my people make I get back one. Yo, yent you. And I mean, you could come here. Then we are telling the team on the US is all program. I am the makeup. Program the any chinchina dream time. But I'm down a photo and I'm going to Yo, chinchina trying. You know, actually, I thought a beer, young men, Pacuman, and once you be bread, I could see, but almost so hunting. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon, Pacho, didn't baby, I can say free. Me Pacho, Sompa Nkomo. Aye. Oh, me Pacho, me that's it. Every day, Mama, ya yin shida. Na, ya damaki. Aye. Yo, so no it nabia. Hello? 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 Bajo, we didn't baby, I can say free. Kasa free senya breku. Yo, Ania, Otese. Na me adu me pa cho program no me ni jogu papa. Edamas. Me ma me de adazoa o. Sa. Me ma me de adazoa nti me to wonka na bibi ye me. No question. Nti eya me search wo Facebook TikTok na me show sa. Nyame nhyira pa eno wa futu awie wo de amaye yeda se nyame nhyira onya okese pa amen Amen. Mr. Chambo, one of it and penso ba ko da so. Ba kwa sanyo. There be 43. 43. Aye. Okay, see the best. Nyame eduswa adwuma. Na de wo no. Piwak. Ebusua enko piwak mra na fe yemfa seni no. Ententam so. Yankwai. Mo me pacho me da se. Yamatiefo nyina aha emo bibia akwaba ede ba Sompa Nkomo dwumadie so medofo mebusa se ompo no emute se megidi se wage mesi ofie se nyankopon adom oho ye papa ene enkomotiawa ena mene wo edi afri Piwak natural health aye de 3p garlic mixture abepie mo ewo edwa so ene enipa nyina enum bie ni age atum se eduro no eye edu papa na ade ba ko ese wo hye no so ne se 3p garlic mixture eye drobo akwa kurom ha award wa ye gye no anodin na no krasa o ka se de bi be kire wo yes ete wo se no madura award eda so ye nkonkotua sika so bi mfa award ma ye na emom ye dwuma penti ene mpenfo yhwe munti ena abrani nyina no ye gye award isanse 3p garlic mixture eye dru papa ene men kasa ntwetwe wasoboa eye simedupe ena me no e kasa ene ye hwe hypertension ya dia ekuni papa
broni bɛka sɛ ɛyɛ silent killer na ɛyɛ yadeɛ bi a sɛ ɛhyehyɛ wo ho a wontaa nhu gye sɛ nyame boa wo na ɛho sunsuanso na dead intɛntɛm wɔ nipadua mu ansa na bɛhu sɛ deɛ ɛyɛ wo no ɛyɛ pressure ɛna ɛyɛ wo nanso wɔnhwɛ yi a ɛnnɛ dia ma wonhu kɔsi sɛ ɛbɛpie bu mu no na yɛ sɛ de wo sene ano no ɛnɛ mɛbɔ nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi nso ama wahu sɛ deɛ ɛyɛ wo yi ɛyɛ pressure ɛna ɛyɛ wo saa no na nya adeɛ biara gye number ne frɛ Dr. Sisi a na yɛ no ɛni nkɔmmɔ yɛ number no ɛyɛ 0248 92 8824 0248 92 8824 kai sɛ aduro no ɛyɛ 3p garlic mixture sɛ wohwɛ no Sompa TV a ɛna ɛda hɔ fɛfɛfɛfɛfɛfɛ a yɛadorɔ garlic kɔkɔɔ ɛde ato ho ɛna wohwɛ ɛtoa no nso so a ne ti ɛyɛ kɔkɔɔ yɛde yellow ɛna green ɛna yɛde afam ho ɛna garlic kɔkɔɔ no ɛdam na box na esi wɔ no mo na aduro no hyɛ mu no wɔn sɛ baabi a yɛatwerɛ 3p garlic mixture ɛde agu no wodo nsa fa hɔ a yɛyɛ kan kasɛm no twi kasɛm no yɛbɛka sɛ ɛyɛ wewrewewre wodo nsa fa toa no ho a ɛyɛ wewrewewre mesrɛ wo sɛ wokɔtɔ 3p na ɛnte saa ɛnyɛ yɛ aduro no bia hyɛ ne nso sɛ yɛnyɛ ɛtopa yɛ capsules ɛmma adwa so aduro no ɛyɛ mixture nsuo deɛ nko a ɛne ayɛ aduro a ɛyɛ nsuo nanso nsuo baako koraa anim ɛma yɛ ho ɛyɛ nwanwa medafo afetie hypertension yade a yaka ho asema kan me pressure ba awie kra nya asem ketwa ne yɛ kana sɛ de gigi ani me sɛ na dwi me pressure ba aba no me sɛ me pressure kɔsoro yɛ kana saa de gigi ani na nso betumi akun simple kra obi won mo hɔ no mo a na ne nanse ataatai ne nanse apagya mesrɛw ɛnyɛ diabetes nko ne betumi ma wo nanse ataatai pressure nso tumi ma wo nanse taatai pa utia fam a na wo nan mu ayɛ tofo wodo nsɛm mia wo nan mu a na atom pressure etumi yɛ wo saa wonim deɛ nti a sɛ akoma ne pompi mogya na entumi antwi amfa wo ntene mu ɛna mogya bi a aboto ahyɛ wo ntene mu baabi ana asradeɛ bi a aduane wɔde die mu nti abobɔ so a na akɔhyɛ wo ntene mu nti akoma na pompi mogya a entumi ankɔ no entumi nkɔyɛ adwuma wɔ wo nan num sɛ akoma ne pompi mogya a ɛwɔ sɛ bi kɔ baabi a wani so wadwene mu wonsa wokon wano wonai baabi a ti baabi a mogya na ntimi ankwankwanko di adwuma ɛwɔ sɛ yɛ no obon sɛ wonai no na aseɛ no na ataatai enti na wohia 3p garlic mixture sɛ ebeyi wo ntinim ama wo ntinimu ada hɔ na aboa ama wo nanse na epagya no agyae wɔnhwe ebe kakra wo ntimi nhyɛ mpaboa gye sɛ wotena faako ana wo pia bonten a gye sɛ wode wo nan sisi fam ana wo pɛ saa asebum na wode wo nan awurawura mu saa na so sɛ wonum 3p a saa de a meken enya de abehu bi wo nanse bɛyɛ flat ama bibia akoyie ɛde ama wo afei pressure nti wobi titimi pae ne saa enjaida osini chance say ya asnani etutu agu fam edwa ne say ga dendenden pa o edure kwa wiase ba yin obanum bi saa bre no eso enyaida pressure na eye wo saa no eba saa ne wani ayese ko na so wani eyi agu fam se unni pressure se we bi eye wo se wuti pae wo na wanu madura na enkode ya na se pressure na eye wo saa no edure wo hia eye 3p garlic mixture ebetwa fa wuntirim ada ho na se mogya ne afurusa ne yi a abedi afurusa ne yi ama ne ma akoyi edi ama afa obi ho no mo a ɛhwa na ni so abiri ne prekope ɛna etimi twa wo hwe wɔ adwaye etimi twa wo hwe wɔ dwom etimi twa wo hwe wɔ adwumam abonten yɛse wɔtwa hwe o edubedu hospital doctor se wanya pressure won se na wonim se pressure hyehyɛ wo ho wotwa hwe ya akodu hospital no ɛna doctor akyɛw se de yɛ wo no ɛyɛ pressure tim wani so bru prekope o sorry free kete so a wan so dan mu na o ye abu ahwe mesrew p garlic mixture no na enyi saade no enfiro san se ebeboa ama moja eduma furusa ne yi ene pressure nti obenya akomayade ane ubenya akomayade kyerɛ sɛ akoma ne pompi moja no ɛwɔ sɛ twifa wo ntini mu koni padua ne baabi a kɔyɛ adwuma nyankopɔn akyerɛ sɛ ɔnyɛ eti sɛ basa akoma ne pompi moja no na sɛ ɛkɔ na entumi ankɔ entwi amfa wo ntiri mu a ɛsa bɔsan
esa aba na chi ebegu akoma no ho esna akoma ni dimirika na edimirika sa na ebo se kim na wo bu nyina ye wo yesansa akoma na ebre ontumi nya adwuma e wo seye moja na wo seye ko edi afrusa na ekoba sa no wo de no de wo seye ko da ntumi anko asanya ba ebegu akoma no ho na ekofo haw e de abro utira nya yi a na ye de okoto asopiti na ye de oxygen anamframa e kwa akosi uso nyame amoawa wanhwa wo mabiem presenti ene wo bia ye no phone menyare nso menti apo da bia na pono na poso ye ne ya da bia ne honam ye ne ya ontimi nsore no apia abonten eno na wo so wo hepa na o ya mintimi hu o te se me kra me nhyira hu ade ye me eye pressure na ye wo saa no p3p garlic mixture no ebeboa wo obi ntumi na enam presenti p3p no obeda moja be die frusa na emfifire betew ama wuntrimu ada ho obeda pa this alarm ne bo no nyane akọ adwuma eti weni niema hodo a se pressure no ehhye wo ho ewurawura wo ba etumi ye wo die na kofa ba enche ne de nkomo twetwe no esi susudi nchene enchene aduane na be no wo se bigum e wo table no so ubewu ntem ubenya pressure emwa wo afa sebio yense wo bi adwuma ensanom bebrebe too much of everything you say eh bad susu nom te so obetimi so ananka wajai wapomudin enti afe obi a opensu a enwunu bebrebe wase maame mamedi a chere wasa akra kan asa eborofo no wo beje ne wabo aguso abere wadi a wacha wie wadi goba wie enwo ne anwo na akoda nipadua num emoja ntumi nni afro sane ebasa o pressure ebekọ so obi ope anadwo didie anadwo tan obedi banku ne tilapia anadwo te obedi fufuo anadwo tan chibom ene nam obehwie no sister bra ebeje wonsem onu se waye yie onu so osikanti wo twinanum ubewu ntem p3p garlic mixture no na twitwa saa ne mai so wapomudin enti ye kase ye ka adaje beboye wodi ye frɛ number sisi ana ne doctor eni nkomo number ne ye 0248 92 8824 kaise aduro no eye 3p garlic mixture kuma se bowra kwalena Herbal Dani Herbal Kriske Herbal ubenya 3p garlic mixture hofo nko Albert Sam takrade AA Mensa ewo ho koforidia eye Gabson Pharmacy Mumuni Away Enterprise ewo wa ene cathedral ne dinhwe ne mo wo fa kwadwo Herbal temale baby a electromat ne wona uko UDS nso a Charles Herbal ewo ho wo de Ghana ha baby a wo bia na crowd kan shi Kingswalk Cof Sam ena Angel Herbal ewo ho baby a wo bia brochirefo bowura baby a African market ewo obenya 3p garlic mixture Ghana ha de pharmacy ene baby a to bibidro bia wo de kwa wo se o pe 3p garlic mixture obeyi bidi ama odro no de empene se obeto na wanom na wonya kokodro bie so nomo nko ade abehu se Ghana ha edu papa ewo ho the nuanso any 3p number ni 0248 92 8824 0248 92 8824 emo bi se wa adwen se bibidro nye 3p de eye papa pebinom na emo a onyankopɔ yɛ adom da sene eno be se hia ekɔ Amsterdam babia yedi yes case number 1 Adoma Evans complainant Amsterdam one obone kunadu Abigail Efia osai respondent sunwan ya papa wa ye sofo ena wogina adaka mu bokunadu ko Eja Evans hello Pacho mama ejoto Pacho ejoto Amsterdam abosai ha 42 Aboy we are 4 o'clock yo anyumre 4 nyabotre call na ye ni ye unity me kasa atwen na tie na wayi anom se be ya betie wo ba ye show your Bible Quran be focus ya kasa precaution up anybody apede ye Pacho me the Bible Abraham papa jamano bodin eya me Adoma Evans Mikura Bible Sasama making. Nukure trodo
Nokuru turu. Minitro. Onyame boame. Onyame boame. Eti abrochire ba bia wo bia wo kesi afabra yebedi. Eja Evans asembe na aba adawodoma. Mpacho me fasa kwanye weso na machia motifu nyina na makachire mo se adwuma na mo ye ne so ani papa. Yes. Yo. Asema ba ne se me bagana be ware awura bi aye fe Abigail Osei. Na aware na Yeah, babe. 2012 na me bra pani jogani eko ware na ma no de me bra ba ko no so yesofo no mo ko ware na be ko sa te ko da binya magana 2012. Okay, yanko. Enti me ya asa me de bitu kwane me ya na connection na fili sa anti me ba fie 2014 February nti nyame ya adoma me bae no na o take seed nti o take seed me bo modern asa me de me ba me ye wanti mamma na chese o de fam wo ye nti onye me no ka kire me se on pese obetra sunyana na obetra ne maame nchenti me me han apartment de won kran na me fama no na onko tena nkran ho na me timi ntimi na mom omra do mahi nkuru ho na me firi na me han apartment bi ma no ho na ontrem o ka kire me se so obetra do mahi nkuru de eni aware ningu na mbo me bra mane ti bo me bra mane ya me bra so frɛ no o fe na ka the same thing ampanyina pa wampe aware nchi kwa biem ti owuwie no anche no de nsan ko mabusia fo nchen se onware na mbra pani si onye nsan no gese no so ati no masama santi nsan no kwakura wanye ndi de to so mi na mbra pani si obeji nsan because awura no ko ni papa wo ekosugu ni papa so se ni papa mpena me na nya amaware a obekunu wa ahye ni papa na ni papa so mpasem na ode nsan ko ma me bra na mka mbra so onye nsan no oje nsan no oje nsan ye nam se ne eni mfa me ba na ma me na me mfa akora na metena bruchi no nko suko si dabi me bono ma mfa akora na ma me enti awoma no ko bo bi tade se me efi so wo ye na me mo na ko homada enti o sue me court ajo me 500 millions of Ghana cedis enti me tisa sem no me ya enti me ba fie no receipt ya me ko trace ka wo unity ya ye de ma me na me ko unity eni printing ni nyina de ma me nti me ba ye na me de ko ma lawyer I don't know so ko fa lawyer wo case hunti ye ko court ndi ono ne lawyer ne hu se wa lusu case no be pem ne 2018 be pem ne no wan si court ho biem me ba no so wan fa akora na ma me wodi akola ne be nti matran ya se wa ma na fa wa fa na ma so ampene ne ma me ta na chi so ampene ne ma me podi se me ne ba no ho de ma no enso awade nkora me bra me mpani fo ne ko ya awade no ye ko je awade no ma me nti ya hwehwe na se yakọ na busuafo mu e wotwe nkurum yakọ ya omuso mo nkyere ba bi akora no wokora e ma ye nkofa akora no ye ble ya ne kasa ni foni ne daso yi se be ya mu be hunu ni pa o kasa no ne abrante fe wa ye sofo kora o e na oba bia ye ne bonesa Brivans kasa o enti yakọ abusuafo na busuafo so mo nkyere ba bi o mo enti yakọ ho hene no ho enti yakọ ho hene ho na hene na ayefoforo enti wanhu o mo enti mi bra pani eyi asofo plus bi asofo ni mpanifo mako 5 ene koye ye ko bo mo so mo nkyere ba bi akora ro ma me nkofa me ba ma ya o mo so mo nkyere ba bi akora ma me nkofa me ba enti mi yesem rab dan sompafo na fi sompafo atima abo me na ba bi me ba no bi ya no me sati maka na ma me na abetina burichire wo sha se sa akola no o fie sen se akora no nyame adema do fe no nya 11 good years oyo ba na bema bato oyo bema edie ne beba papa Ivan se woni wo ba ate wo nya ne bone because asem no katacho bema nya me fa ne cleanse o se ye di asuntie ye de ani fam wo nya ne hwi bema wo ti abrochire wo hwe wo yire na all of a sudden no so won wale biem die ntia edie ne si mama menene tino ye ni problem bia me ka se wo problem na ye ntro me ni problem ana awura so nyame se nka nakwa me ka se me mpena na ntro me pen pa na odi me contract no ye gine bi sansa me pen na me se ka kire gine se me pen me yire no de asi bia me pen no but o ka kire gine se odi wonya ka so onware me no onware me se not knowing say wonya ba ma foforo aware ye register wo court nyina no wonya ba ma foforo wa ni ba ma na akọwo wakọware ba ma na san akọwo awade so ntwetwa mu wo court me ba no so mfa akora de ma me akora ba na kura ye asam kase e betumi achi no
I didn't know what you're going to hey, and it says, so say, a be our bear. Oh, Bocoside, who Chinadi, Bocoside, when a group of was on a minting you, and then Cabet Marco Crusoe. But the Aya, in your group of Bocoside, what already. Evans, Bocudia Sablet, will be an hour for Cacobacu. Any idea of Frabusia penny bedianim. Nesami, I see a Bacobacudia. Wanted, yes, you are Broma Yakum. Hey, Sablet. Man, I mean, Casa or Boku, Baby Moko side, Sana Martin Boko side, and the boy artism. Now, when I'm knows Sunyana, say, Yaman was Sunyana. You bet me about Neman was Sunyana. Mammy, no, what bet me in a number, Namaye. Also, I send the number minimum since 2018. That me let me feel uncle. Ain't it say no? A Javans or Bano, we are then out sending Isika. Ever since I mentioned it, Cano, in Sanis Cabian Commander, because in Tadia, maybe I'm a debut on the bicycle and any, in Pabua, Debenia, Mamma Sonji. Also, because a Javans, Mamma can crib chill. One, ain't never we was said ye. Fanua Manima Wabusi, a phony and fan coho. Niam Pamuum, and evidence in TV video that's so. Because when he has to be our send it. Eti kama woman fanko. Nasa since 2018. Ubansu ni usikano. And also I have Mama, actually, say, Asana Kodru, snipe for her. Into my America, so 1 year, man, snipe for you, dance for the man cross nine, or me, dance for, not snipe for Mr. Atakatem say. So, 1 year, man, I'm funny, man, into a few hollow. She can't. What the kind 1 year, mamma, yeah, the course night, and national for the mamma, so 1 year, man, young funny man could go. Na didn't man could go back to Mrs. and Tisika, the corner command papa, none of papa, the man, I feel like so papa catches in the band say, it a comes caba manage. The cost and your crowd on your father and from you know, and dance from you so, scary balonye. A pass, papa. Namichere say, a dear bonenco. Nama woman ba. What's a woman while me? Now, mammy has a system who me ba. Wow, mammy quansa me ba. Say, mammy, Nanka, Javans. Obebwa also saw ni mami number. Na sound saying, Sunya or Tebrano Besso. Pacho is so open quasi. A deban your friend. Your friend Nakuya, Esther Nakuya. Poplano as Nakuya. What's your friend Esther? Nasino. Mammy and Nakuya was Sunya Penquasi. Wow, me. Yet, Yasamano, you shall find him. Yanka se was of Evans as some Okano, Yajiatum. Nanso pay ye, some of them yatimonka. More pen quasia munim, mammy and Nakuya piano, Baba and your friend say. Abigail or say, Munim send a by Abigail, our tradi. What Abigail Crayon or Sadi yesterday? Mammy, the Esther. There be no mammy. Joe, Mammy, this year was in up and quasi. What your mammy Esther. Anasa mammy na Nakuya. And the ba. What all force and the body Abigail was say. Mama ye uno. Mammy, yes, show any bonnet so. Now what's that da? Or why Amsterdam be a summer bed dying. Now some that to change so. Yet ya say ye. Said dear Nebeba. No be a one ba. Now see me my woman me ba. Be an epi be ho. 80 year power. Now see ya won chire mu. Eto a wo me otemen ka. My auntie nka. Na ye hu asam ne poma sibire. Na brai won pe ne ba ne bone. Enye sa de mo yakora ni nyi beti asem we. Sa de papa de tukwa na wa twam se kan yo. Wo betu twam se kan akumu. Eti aja Evans. Say wo ba no wa wale fofo na. What for court case so go to chum. Nti me ba fie na no na me court was say case na ko se no say abra awra no wa ma obi. Nti me kwa de oso osu me ma me de me dan mi si esi anamu. Nti me kwa de me dan krata na de ma de ma me. Say wura na nsi obi. Eti aja Evans. Saad ye mama. Wabusuafo na kwa wale wo ba yi ma wo. Ade we. Pacho ani. Ye sua de. Wo betu obi fo. So young baby man. Okay, me and Casa dear. Me
send them to before but me mabusa for me jomudi me to be to be nkoya saa me kwa wonji mabusa for ni mabusa for ni nka omunya me bone se omadi manim ekọ wara ma me no ka omunya me bone nka ne kwanso nanso ba bia a me kọ na amoa me no ba no na wo na hwe no mama oh ne ma me ankasa no ma se ntom se me hwe ne ba ne ma me ne asem video audio ne ma me se me hwe ne ma me audio no na sa bi je we no nyina mo je ba because case no de ya bon ko adu ni ha me tuna sandia mo send man no na ye ntwa ye homra ye ba ye be ba be audio na tie ene ye adwuma no ne ahudi e besie Grofyunn chance Mr. Champion we are Grofyunn to us abije je ene ne communicate na je audio ni ma ye na ye ntie so mama me da say adai so mama won say Ghana ha say abrochire ekro de obia peso okwa abrochire chire ye no ya yakọ wa ya yakọ hu say aseta no enhye da enye nwanwa ababa no what say papa no wa abrochire no quickly and we pray our dear no so any are worried because with the intention say we be too quiet akọ abrochire I don't take up so onyankopon ene now walking onyankopon nye na de bia kwa asem bia nso nsi kwa empredo do abrantie afali ni papers say odo obayi ekwa abrochire anya adwuma wa ya anya adwuma wa ba Ghana ababe fali anya adwuma we say chese enka baba ni nyakwankwa abrochiwa kubedwane jabema tinyame na sebe wotua ne ka anunti ne wosusu ye no fi say abrante ne say se wanya ankode a ene na mame hada ma na tinemu wote choko hada no wo enkran na obu braboni no na obi ehu no ko hada no won kan mame ko tinemu wote da bi mi freedom ayinkro mame ko apartment how can you e ma wote de me mpe chenkran enka no kwa tenten obi ehu ne boni bi ya obedie ena sebio ebi so no no krampo na abrante no mpe ne se ne abrante no epe no enti no ye ne hye bia fi se ena wo se wa ha dan na mame nkrade a so mame ena me na nware bi wo ye ni jaware we se chese no wa hidden plans wo bi woni tima ne wo de si woni tikọ na krachi ni tiri ye papa o ware wo bawe enye ye ena na me ka no chese onyankopon no ye bia no obi ntase so na correct na ye papa ento owura me na me tu hire papa nyame ayu afie san bi mu na mo ba ne de aba ha se no wotwi ni mutane betre ye pa akra no ye beje no because de na ni bibia ye be ye a simple case abrante so anya ne ye no mra Ghana won mra matwe ba no ma so nyɛ nta na chi we ya sebia chese abusia no be abusia no wo mo pese mo se ebebe na beba no so wonyi ni wodi ni fie ya we sia no obo ne bra ababa yin kan wo da court so wodi si wodo no odo wuo ni odo papa bi ebi mi kwa ne ma hu ye de ji ade enti owura nyame ahia papa do nyankopon ase wate so ma me de ma no asi yo Dr. Grofyunn trust bi ti dupe yi wasum de ti wa pom ni wasem ene ye be kasa fa Grofyunn ho e mojedura e di kuku aye ama obi obanu bibia di ho adanse na adanse obi e di bi eno ti se o ti radio no age number no sa na o hwe TV so a o fa phone na fa twa mi free TV no o ko hospital na o ko pharmacy a wambre 0244 59 65 32 0244 59 65 32 adansi edifa Grofyunn ho obi se ne mani su breme menum Grofyunn magedro no ene anu su breme ni nyina ekọ enka ne no menatika krebi no makoma ene ebo mi periperi ne nyame adom mi tibie mi wo ho ana me nsade me na ibtitriti ene ne nyina ahwete saa ne dura na dura mi tibi na mi ni koda ma me abeto ha menum Grofyunn magedro no nyame adom ene bibia ejai enka ne na aduane siwo a mi tibi ni ene nyame adom mi di saa agentoa ye nua ma no menstrual disorders no ne betwa mu a na ye friend Dr. Mensis oba bi ho amfie du no mu ni nsa ye no Grofyunn magedroe ene nsa bo ne hu su ye obu ha ne de ba intwa obi de ba clot obi de ba woti pain nyame adom ne bibia afiri ho enka ne no mpompo bobo mi na epai
nyame adom enum go fa magedro no ni nyina ahwete first mi dware wi agye se me kofa afe na bi adwe me ho nyame adom ene bibia to atwa enam go fa magedro no nti na ne ye bedi komo afa namness wo ho na wonsa ene unan na ayo tititi basa ede na wo ye a doctor fo hwehwe mu no ma kire se ansa na be hu se wonsa ana unan ayo tititi no na cholesterol sra de bone woni wa tra 15 to 20 years wati mu woni wa neti eno nti na ho yare no ye friend silent killers udi kai friend pressure heart attack stroke septicemia wa hwe ya sa yare betumi do akoboko wa bra woni na ho so busa doctor phobia say dey na kofa sa how we ba the doctor be catch her say ya na sra de bone cholesterol afum awura wontiri bi ye friend artery sa artery dey ni kwa say bibia fam eye ntina emoja adinu ya ne no e friend nutrients and from no e friend oxygen and air fra akodi paduana kwa nyina se de be ye be mani paduana agu fine nyame anyi wadom na sra de ko wura sa ntimi mu a e ma emoja ne ntimi ni apro yi yesa edo how kese de eba emoja ne ntimi nkontem emoja ne konya nti a doctor for to me low density lipoprotein e betimi do how kese aba enu nti yese num go from agedro no se de be beboa ayi sa sra de afri mojam yesa edo how kese de beba emoja ne ntimi nkwa akoma ne de nyankopon aye ne se emre bia o se otimi pompi moja at a point in time nti wa ho odina wo bia akoma ne beje so de pompi moja no ti se o ye be ma ahoodin a de be press up no akoma no woje wona tika kra bi no akoma no ebo periperi num go from agedro nya sa fa de srade e begi ntiri na katan so agi kantan so a doctor for atherosclerosis afa de mframa no na fed oxygen no enu wadwene muntem se mframa ya nu wadwene muntem a de ko ba ne se wadwene cells so sase ewu de so wano so wadwene ewu a na se wano e chia won sa dompedum mu nso ntimi pegya obi tia fom a aso tia fom so obi da anadwo a asia so gya aguni na ase hihye no otrafa akuche na ogina fa akuche na ni nase pegya obi siri trase ase ni eyi ato fom na ni tifa edwa ga eno ti ese dum go fam agedro no na mie bie ntiri no mu a mogya ntimi ni afurusa na eye enya sa obekọ doctor beka che se ade bi wo mu efeli sodium ekosoro ntinchiri nwe ni biem tu hwa o mo pressure no bitwe o mo nchire o sugar level kosoro ntiesichire me ni biem sa na cholesterol level de kosoro ntina mo no manwi biem eyesa na de wo how kese na aba e bas edu sa bre ya bema no enye dompe na chem eye ntiri ene mogya efam nti mrasra de beji akantan so bia no e ma mogya ne ntimi mfuro yie eyesa e de wo how bebrew ngo fam agedro no se de bebeboa eyi sa asra de afri nipadua no eyesa e de wo how bebrew sa yare betimi age wato am wakadam ye ba ye bise ho se utimi ko bakora na tesen na yare aka wato dem ngo fam agedro no se de bebeboa ama nipadua no ai fine if you say you nya no bi o my friend anti aging properties wonum go fine no a e ma ye fine e ma ye fefefe e ma ye nominal e no ti ni ato aduro ni din go fine ya de yan kase ye koko ene aduro friend xylithides e na afra ye go fam agedro no ti se ho na so wadi so briw wo ye adwuma wo awia so wo ye adwuma wo gya ho num go fam agedro no wo ho na wonsa no nan ayotititi men kase ya na se na achew obegya no the pressure any stroke dey gya kwan wona tika kra bi no akoma na ebo periperi wo ho na wo ye mahyew ye chewa na se omogya sem no ekofom ngo fam agedro no idura na dua wontimi na wo mini kotoa no mini abetoa ye chewa na se mogya wo adwene kofom adwene ne gise woda asa na so ada adwene si wona wontimi ne dia e yare ngo fam agedro no ye nua ma no menstrual disorders enu ti atu ye din Dr. Menses oba bi wo ha mfie du no mu ne nsa wonu ngo fam agedro no eba bedru mfie num no obanto pad yare se de ye ka no efi busu mie no kodu busu mie nsa wo amu nsa ngo fam agedro nanom wo ho na o Menses eba entwa eba o ti pain eba o clot nyina yare ngo fam agedro no empompo ebobo na epai ngo fam agedro no udware wie na de afi dwu ho a eno so ye yare ngo fam agedro no wo yo ba na bema na wo se o de ade efred atinka woni bia yare ngo fam agedro no won hwa akoten kan ma ba bia to aduro bia say pharmacy Herbal drugstores over the counters yan kasa so wakasa enama eto aduro no wo hia ka na no atom na emom se won krama mu amsere wa ko kan hye drug lane
Kinswalk Herbal, Tinatet, Nanabuache, Angel, Repash, Ruta, Ubenyabi. Uashama Yako, Ekus Pharmacy, House of Drug, Widama, Ubenya Grofyunn Majadrono, Sana Okufobia, Gamson Pharmacy, Ubenya Grofyunn Majadrono, in Koko, Hillside, in a friend Isaac Rosto, Ubenya Grofyunn Majadrono, Sunai Kapeba, Mose, and Green Light, Grofyunn Oho, Tachimai, and Bido Depot, or Himfie opposite, Ubenyabi. Brekum, Dr. Clemento, or main station. Takradi, A. Mensa, and Christ is the answer, or old appointing cracker, Ubenyabi. Takwani Pristia, or was a Bidrofi, Grofyunn Oho. Bogoso, unique Herbal, Ubenya Grofyunn Majadrono, Sana, or Elibua, Ubenyabi, or Dalo. Kepos, Boachansa, and Apena, Ubenya Grofyunn Majadrono. Mankasim, Associate Station, Ubenya Grofyunn Majadrono. Wa, Ubroni, and 1,000 pharmacy, Tamaleo PK Gombila. Who are Santa Region Harbor, be a turn group beer. Say a pharmacy, Herbal, drugstores, Ubenya Grofyunn Majadrono Beato. There be a turn group beer, Freyen, and now problem beer for 3 minutes copy Manasia. Number with the 2 guys, not from the last time. If you say a Beno IB 0244 59 65 32 0244 59 65 32. You see, you grow from Majadrono. If you say grow fine, makes you grow fine. Makes you grow fine. And Doctor no and temtem no ama why ha no akojo de ya yenye birthdays in free hona all will be why be the mienti all go in free on ento adwumadi so. E pa cho ene ye maame ya akona do din birthday. Pokuya Sompa receptionist and a vision through Namishira Edeman. Okay. Ye maame Charlotte Eboa. Amsterdam Oheneni fan club. Udi akotene papa paum. Ene ye maame di na woda. Yesre osru ishira. Kwatenten adom roso ya mitro ye twama me wai. Enye sa we menya ho case. Sre adom roso enso ededom no. Ya enkwe. Yabeko both party. DJ Fakasa also. Hello? Yeah, me pa chow ye ko both party. Ewo London, 2nd August. Oheneni fan club ni Destiny Ladies. Ena ye ko. £60 per last year mo amu. Na ni je ni esronko. DJ Wele. Now pese ukobia ubetimi afre mike ewo na homa iso na woni no atwetwe eho enkomo fre mike ewo na homa iso +44 7961 72 +44 7961 75 2355 +44 7961 752 345. Ose afade no ani nye fita edase. Video now ready. IBJ. Video now can watch them. I ready. Mommy, solitary Hawaii. Na penny. IBJ. Run away. We not paying. My name Rana Eja away. Eja King George. Train. Mommy better. Why? Now you show me anything through. Yanya ho go bi ne yentie wo masemom de nam eja mpacha konya ho enya yini Alexis me ka so adin back bi yo ya jo enkanzo eni abije me blame de na ye obi o o ma na me see invite om for June 5th program I know me ka so mo awo me dem ka so mo ne ba ha no ye bie me ani ono na me de na me de me se we ono awo oh okay yo
papa oh ya dwuma ate onyame hyira wo nyame hyira papa e wa dwuma so a wo ye so abasobo dwuma na yenyina yo no kane no mre bi atwa me Angel FM no na untumi nko station no cre na ko yeso obi a oni dim no cre na ya message me free Angel call sa abedi dia ho nkomo ana asme fa ha very honest one dance here no cre no oni condemn ye interview no a we interview to mesira no abu ahwe God I send Robert na ha hey abrantie hey condemn be ano so sa so ja a deliverance mo bi mebu nuku so mamenti ni na ayo dom Alexis the God son no kwasem me dase eburu dase anya ado ye dase yo nkrofo bia mesue omo e wo US ai nanse wachi yo wakwaman so papa enen kranhye sema na ye kan Joseph asem hwe ye brei onti konso achi ono aye ni media ye ni interview so e kame se wiase nyina hunu owurai odene nam etidi onyame di manipa no agire nipa na atokone kasa mempe wo boa utume nyame nhyirawo na mi hu so nam Canada mi hu hanem wam so bra na mi nhyirawo pa mate mat bedase munya bi yada sinti abije invite no invite no mama pacho pa yo ebusuafo enu aba ma Alexis the God son interviews akasie bebre wo ye ho adwuma no de enya sam ketwa mami metra konwa mu e ame fe ye hwe ya pacho are ready ogre oh na bije na munim se o mo ba hanan mo kai se ye di asem bi ye papa bi a ne senate na ne ba ene ne aye nsem bebre ye papa wakọ retirement wanya stroke no nyame ya dom so Sompa Nkomo get resource o makọ wie hu nkrata asem no nyina awie se se de papa na nkasa di ne picture ne ye di onu abai na se sika no se ma me hwan ne be kwa akọje ayo makobi masiye bibia awie yo yedase yeboa on bebre se ya yensa me yachi ti de waye ayefe se wo de wakaye na wasan aba e de asem na wo ka kire telefone arefo safu mami je nyankopon mo bu na adonso ndi kam dem nyankopon wase no kwasem bambo na me so pa abo me ne mo a de pie de me mu hase stanka wo ba ade asde toso commerce of mama na bedwafo nyina mona monu mu asem dos enti ono ana case na da so yi bedumedie enene amamini sa kan kakrawa eso me le behwe nti ye meka ne se nyame wo nhira mu bebre ye mo aye na ye me fedo do ma aso otumfo nyankopon asidan kotono na mbema wo yo nti am se busumi bi o mbema ne se pa cho busumi bi o mbema me 20 million hey nana first na na ye de ba ebi kura 3 million sebi a ye wura di nyankopon ya to atwene hey abusuafo Sompa Nkomo get resource asem da so entrasim ya maami om de beda ye se papa na fonini ni nua bai ne hwe no na sika no de no woje no so na enye nchen wono ane ba ene woje anu wada ne kwada nchi 20 million wono ahwe ne ba o nyese wanhwe ne ba no ni nua meka sese de wahye ne ma no wa anwo kese to hwe ne ma no enso won de nka na ekwa kowi eti ne kasa okwa wade a wo hwe wo ma no hwebusuan su bi because wo koye ni nua ba ena wo tete
a wo hwe no owo me nyame nhira wate enkoda no so ma monto mo nkyene eye munsu sin bia munsu omumu bia wai na ebabone de ebi wo ba bia eni enkwala abone ba ola nso aye kwoto maguso enti agya munfo musana onyame enkoto a eme papa woni di kakra ansa na obewu a wawu ntie nie Sompa Nkomo get results ya gini ya manyina e de ame papa ya ma asumdwaba yo ame ye beja kwai why yo ebusuan Nkomo ana ye dia ye papa ne ye se owo nasinu audio eja kinjo of the trance yo mame yo farmer producer yo eni ese makoji 20 million de we into sududu enya hoye papa my lady enunti no anti mama ne nkura ne nya aka o why amonyi won ma de ane won de won no so anya hoye o ma di kakra o papa nso ni kakra yo abusuafo yankwa homa ne so ne ye bla ne ka se o wona se no ayi bi je wei ewei na boy eja kin George kasa em say me de meti hodin na metie ensem no adwe ba metiri mu ni say ye nua ba ma no omomode amra. Good morning, auntie. Good morning. Dr. Jaboko. Yes, Adumo. Dr. Evans in you. Aha, yo, bra. Now what is that? Nami Adumo. Nah. So where there? Nami Adum. Yo, yes, I'm here, fam. That is useless. What ye? Anopem fra wanye boni bia wa ho. Yeah. Me wo ha na mi tete pani fra me se Abigail akobo ne papa man yese oko hospital ko wo ye no kan mi ntua e. Na me ka se anya no kure na Abigail kura koda hospital a ofa ko wo me na nkasa me ne mama kasa ne mama ne bo mama ne yese. Doctor de for virgin 9.8 million. Yeah. Na Mikutia 12 million to na account. Abigail chere Mr. Peniche Abigail chere ni no kwese matua kan da mba ho no o ka ye nra so mkosia no ka na me ka chere ni no propo mitaw. Yeah, what here? Yo, ede nyame ate. Na kama Abigail o kwada hospital oba be wo no. Na mama ni 13 millions of old Ghana cedis. Ani de amoso anchiro bia nti Abigail no sem me no. Which is not true. The Abigail saka no ka chere me ko ha da wo nkran no ko tran nkran. Na me ka se da bi oba wonye 9 months ko tran nkran de be say possible. Nti Abigail gina sa sem no so sa de betumi na do ngwade bi no nyese bia oba na me hwe no nyesa de tie. Mintimi nyesa. O ka kire mi sita so ngwade bi no kura no. Me frɛ wamfie court ma wamfie court ka se me so no ankasa do ngwade bi mu dia. Bosumi bia me makura no 1 million. Nti nyese mpene de makura no 1 million. E wamfie court na oda me. Na makura no 1 million. Yemfensi eja kin George tonche na lo sin metranse na enkoye mini ane metunu fu ni se omra Ghana na omehwe abofra no ompebre na obomodin ni nsaka abofra na me de afutu am de ma oni se di kan koye DNA because etwetwe maso se baabi a enenam no no kura bi asie baabi ayo ti me dem ye be ma ena me tu saafo no uba na oye bibia DNA de ma urenfi because said doma bra na me hand die ma now sit chinchira enkran de na ho e ho na ufi me dem say unsa kan uba no a DNA no de e ma urenfi ye ansa no afi Ghana a mafutu a me de betu no Evans eno ano no aja kakra me de kan ho ni say eba se ubedu Ghana se waba Sompa no aye o mema nso wa ha ye bedi wachi baby bia asem no wo no ye bedi akira akọhwehwe na wonya wasundwe awrade nka ho ye da se eja barabas betonte ho
Abigail or say, so what Tim can Sompa FM. Yade Yanti who was it. Memonia, so few vans Abacan. I am a yadi. Then so you're better. Into baby, I should be a man tonka. Never come with the main tea. If you say, as some of Papa Nakano, I just a one Casan walk consider defeated that. It is idea about some or no, but Fanadia man. Now some junior day, Emra. Oh, if you say what you have to know, Bossy, I call agency crowd this kind of faho. I'm walking record ni na day, Abba, ya ball mamma, so no more. Etia hu se ampa na papa no on toto ne nema ase oya ne nema kama afi wa wo kɔ to hɔ no a wo hunu se ase ne ma nko yi sompa afi de wa pɛ baabi afa sante saade a abige bra na bɛka wase ma yenti na yenhunu se papa no mpo wayɛ nia ense se wo ya ne bade yem fansie untimi mfa nkoma ba ma foforo wo na ode wo ho na so wo nware biem nti wo nware biem na wo kɔde a fa ne ba ma no na me de me yam sisi wo me ho ma wo ne se wo ba ne banyini na obehunu se ne papa ni enka ne papa e be eden e be fa no na wa mananko yo ene kwala ba ya be manso Otwese kan ya be hu otwitwawo no ano no enti mesra wa Abraham Panso wa ha unti mfa kwala ni nsie o international policeman Azazira number 1 yedase ma cholos na be enko fire be pon we oda wo we ana Abraham pra ewie ni pra pra ya Sompa nyame nhyira mo paa wɔ adwuma mogusu amoyɛ wɔne wapamfo nyinaa yɛde nkyia every Dr. Lawson Chairman who penny kwankyerɛfoɔ kɔfa bae na so yɛ ɛde ma atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa Ghana man Dr. se ɔkyea mu nyinaa ɔda mo ase ɔnim sɛ obibia ɛho yɛ Lawson Herbal Center Kumasi Ebuakwa Canaan ɛhɔ ana ebutu a yɛdi adwuma 25 years and still counting nyame adom yewonuro pa ene ofa baabia doctor ne din ewo baabia Lawson Herbal Mixture Law Care Mixture ana afei emema nko dro delay man capsules nti mesrewa doctor say nemen kan chiro say yade wo ho say yade ni ho bomodian na num nro ibi na emmo ban sonko emfama mesrewa ene sa wo hwɛ me na wo tie me a oye obi a onasia tatai onasia peja waposo yo ya kotodwe hono na achia osisi ana ya oya Lawson Herbal Mixture wodru mesrew obi hwɛ me umia ne nipadua na se tomu a entimi ensan empeja bio mesrew ase bomodian na no se drebi obi hwɛ me ne ti epae no nani ase tuato ne honam aye ne hyehye nanum ne nwinom okokete so a wontimi na doctor say ebia na malaria mo ani bi ana ba ni peduam odi abobodia na koye hwehwemu ebedadi anase test no positive nko ade a number 1 anti malaria product e wodwaso ebeboa na atu ase e de afiri hodi ama wo Lawson Herbal Mixture misra abobodia na numbi na nei nipa bebre no a na yakoma twemo bo ne perepere onanti kakra no wabre dade da nyina nasmo kale se ye me pressure enu an nyina ye tie Sompa ha manaku ansa ene nyankopon adom bosumi bosumi a yatudi ase owiase afa na nyina ye bodawuro ade afa yade a efre sa hypertension ho sa yade we sei ehwehwemu aba beda di se eniema pote da di anasa de ba ne ye hye dan hunu nanso ebi kire se ebia na omu aye du bebre aboroso mesrawa bomodian na no maduru e friend Lawson Herbal Mixture emwa na oso enti kama emfamam uyo obi a ebia na ompe apomotene bomodian na hya ase nkakra ebeboa wo yie pa
enuane asrade adone ma pomodiana no mro bi na wudi sa anuane no na eboaw enani mogya no ebiebie wuntirenim sede be ya akoma ne pompi mogya na ebetimi akọ ede amawo ti se ye pressure nko ade a na opipi no ebeda ba bia wo se da ede amawa Lawson Herbal mixture misraw ene ya de ba ko a edi adasama enya ade e friend say diabetes asiche yade asiche yade enti obi asiche yade enti obi ne ato atwene asiche yade enti be ma bia da ne oba Lawson Herbal mixture ebebo enema ne bebre na bosume so ya na emo ya na ya asem oba bi okra bosume ba beso na ne swati waye basa krofo hunu kra na ehwe ne mienu Lawson Herbal mixture be ma bibia ba kama said ye wan kasada ne da nyina ewo se ba edima wo fa number na yento ankomo no so fa free akiro emfama 0242 133 577 0242 133 577 and afei 0248 619 999 0248 619 999 na ene ade de brand say Dr. Lawson ni dina self Lawson no aba be the virgin doctor enam na dura the friend Lawson law care missionary Sompa FM any merima duro ifrim fie no mu no edumienu ade bro otimi enum no ba hye no so say sadro we say na eba be ko ama won so aba be ye pagum ama won so sabi wase ya na ebie ama won so ya na ensu egu ama won so eya na niam eyi fita te saka to no ama won so ensanwa bia aba be gua yimfie ho no sa niam na nyina afiri ho ede ama wo Dr. Steven Kacho say so we your ba enama wonti ama sabi se wo ho abie ana se enam nsaya de ti ama wo ho abie a Lawson law care mixture we sa de nyina de afiri ho e man hye ne so say e man no sa dre nyina wie na esiesie omo ama omo ye kama e wo say yanso esiesie ye ho nti bema wonso aduro e Lawson law care mixture e bowo ama obema na ehi aye ketua atwe akomu ensawansama agu ano eya na ensuo fremu ye den eba ama na nsen wa ho ode ne kora akofom ono Lawson law care mixture na bibia be ye kama e de ama Dr. Siasmo kan say wo de wonu maduro na wo cheke eduru se de wankasa wo pe no na afei wajai anya hwe kora no monto ama akoma yesa bibia ebe yie na wo de anigye ne ahosepe na wonso waka wona Alfred Dr. Lawson say the virgin doctor no 0242 133 577 0242 133 577 and afei 0248 619 999 0248 619 999 na yenwie komo na yenche na me kai munua no me ma se ene efie na ntokwa 12 na ntokwa aba kasa twitwie na afei me na sepo mentime ho ase ni nyina ekoso no misro doctor say ene yentu ase ekura emfamfrio this year there no excuse also ye bema wo ye wasaje pepepe enti na ye de mema nko adura ye fre no delay man capsules adura ne din ene ne honam ese enti misrawa wo ye bema na say enkoyi wa wodi adanse wankase wa hu ama sese kura wo pia ni jeni ho na se kura de obande na twi ho na wa onu se ye wo asem no beken na nso na ntisa delay man capsules beboa no mienu anopa na no mienu anumrem ebema akoto dwemu ayedene ebema asisi mu ayedene ebema apachi ayedene na afi wagina brane se bema na ade edere se delay man capsules esiesi ono na bema ese boban sonko ade ama prostrate no tida bia ya na ye kase wo ye bema ment na ho eme enkohye okatita na se yemfa roba no enkoto bema nu ekoba na saade a na ya asem ade ama delay man capsules se ye kokonti na afi ama bema na se wa ho ode akofom ana se wontimi nya wadwuma se de se na fata enigye eni ho mfama wa delay man capsules no unum bia ebesiesiew na ama wo so enigye na ba no ba na bi na wakanfo se miwura meda se mema nyina ahye no so se de obesia no maduro ne nie uto delay man capsules na the Lawson law care mixture no
wode ayɛ nsuo nti anɔpa wodidi wie a meti du no akyi na wahyɛ disposable cup no nketewa no mfimfini na ade amene topa ne mmienu saa nso na anummerɛ woayɛ ne saa pɛpɛɛpɛ de ama me ɛba saa wode boɔ baako akum nomaa mmienu ɛnsiesie hɔ no na ɛyi nam nsayadeɛ nyinaa de afiri hɔ de ama wo ɛmɛma timi no mmiɛnsa no nyinaa ɛbom ɛyɛ Lawson Herbal Mixture, Law Care Mixture, and a Delay Man Capsules. Na afei ɛmaa no ano mmienu no Lawson Herbal Mixture and a Law Care Mixture. Hyɛ no nso sɛ ɔba a wɔfa afuro yɛ a ne yɛtufo ana afei deɛ ɔma akwadaa no foɔ mo deɛ montimi ɛnom nnuro no bi. Na afei Delay Man Capsules ɛyɛ mɛɛma aduru no bɛɛma a wonya mfinhyia edunwɔtwe nso wontimi ɛnom bi. Hyɛ no nso fama me sɛ baabi a ɛto drugstore, herbal shop, pharmacy, over the counter. Ukokodro na ubisa yenu na onsa ebeka bi. Kwada so for monko eye DVLL office no ene Lawson Enterprise and di hwe animu. Eho anoba park the key ono ankasa. E wododo bi a ohia bia no onsa beka. Na wonso wanom wodi aseda amaye 0242 133 577 0242 133 577 and after 0248 61 99 99 0248 61 99 99 Lawson Herbal product dear or see a home na no a in kind na yanomwa and no free say yes yanombi yadamuas yes pa midima fu se wani ama na abrampa Dr. Time da so ane wodi ni se bre ato ya de so bomodin afre no 0244774282 ABA Herbal Center yemfi ye ni nkire ho doctor say tesi wani so ye kɔ ho opusa wani yemfo nkɔ oje ho anya no nyima ye obeyi ama amani nyina kɔ ane odi for 3 days no obewa ye free so ententem kra wo kwada so dwena se ye de ni nkire ho ena doma include so Ebenezer Preparatory School woni apia ku bi coast ye kɔ ho sisi 0541565199 me pacho ash foam na afre you ye kɔ akɔji bi osibo right show eye tete die obeda so ama wan enyasem ketwa ye kɔ akɔji bi mi showroom no a no ajibi absa ye ko emai yankwai ti be bi ehia ye ko gibesi ye de be ye dwuma ni be nyesika udru bank bi e absa no ko gibi nchiremu kanje na kalan drink eye nsu kroje ubetimi de ade bi ede nsuo bia your brema UGC ye ko gibi about to kwanta 0241449191 Tabita eya sabia soronko e de abrofuduro enya bibiduro ye kabomu enti yade nu dwane tenten ebekọ obetu ase afri ho ni nyina bekọ ye wa hunto da ban Findi Junction ye de ni chire 0260196219 a bishop apemprande afie ni ho de kura obia kono ko tu biton ye wo silver ye wo gold de de hye ya so ye kon ye nsa ye nan ko jibi 521 asabre akokwan so abai ode niema bebu nyasem ketwa edu chimwa mami brayo mu ha oba ya che owonuro kono ko jibi edu chimwa mara mis ebe mama re ni nyina adwane no wa bre ko tonic ebe mu ahihye be ma be ma obeginem yenkase pad yekase yas 24-hour protection ebe bo ho ban extra long eso niemem etima ye smart ko ba bia ko bia World Hygienic Day. Yeah. Eni ahihye niema kase pa guakwam. Eni be yiri fia. Se no be cheche se de si bo ade ni nyina. Ba. Ejamfo ba. Osi ade nyina. Osi be dwane. Se ekuro bi atu. Eye funwi. Obe mia me na wu. Ni nyina da. Enam sa ya de. Ebe ko 0244988004. Diamond Scientific and Alternative for ye ni chirem Dona Keba ye ko gibi esimo ejina ye duro e ma be ye bare ebe mo wajinam and then show to 02467267 Bipini Toma Plus wo se duro papa obo ano kokwa gibi wachi ebe dwane aduane tomu na ye wo ya e bi eto na duro etu aduro bia 0541337810 na brampa maladi metement ho ne yakọ maladi hwe abrantie no sofo pani
Adum Evans baby obi anu malady onwane nye ne krankwa kwa bezo hwe malady ko beku no ana ndi so adwane wo so obefa wo bayi ede ne kwa kwasi bro ne kwa kasabre ne tinya ne dia malady die besi bia ye na yenka bibi kira biga osei baby onam biala malady ye manati ase se akola no enye ono kwa ne ba no no enye ono kwa ne ba akola finhia duba akode malady watimi kira ba bia opeso otena efse nipa mienu na de ne ba wiase ede akwa na ba malady me ne wa wale boni be na asi me che kwasi bro ni kro me ye masede wo se emretia wo se me timi nware biom malady ejidie wiase ne ya bayi eye mabi subai wo mu da na die malady mabi kum mabi o we ekum sunsum abrantie nya twro no wasua ano esofo malady ko badwiri wo wisawu ejema mia be yo wede checheche na me wale wo na malady minim dia me dia ye wo wo se magyawo afa kopiam court nyina malady dia na mabi chirechire awade ru kobia na ya na wan kobia na ye abi yo sai eya wan kasama me wodi yesta na ya malady wasi krobesu no wo sunyan no dumase wo wutie bia mo mana mane sani kruana na se eye sofo Adum Evans wasi akoda no onfa ne mra ne nyina ye hwe no na akola no malady efi shedu ba kodie akra ne nyini na be ya me desa akra ne be nyini na mehu no malady sakra na ntima kwa kwasi bro ni kroma na se ne maame da so da tiase a ne nanamu da so da tiase malady awai ensesu oko onyo mu ma eso mu na ma ne branko yie malady nyama bi on ma tan yemienu dia krankra ba wiase ana kra ba wiase a ede etira hoji na tim so sebi omu ni bi kra hwe omu ma no ti ba bi obetimi ede akra na ko school papa wo se me ma hu ne ba malady ase nyansam bai e na wo sa asem we ye be sere awofo ni bi malady so omu ma kwa wade a nyomu nya so omu hihye akire no we sa na wom na ma koduru ba bi aduri onfa akra ne mra na sofu Evans onye ne ba no ohwe no malady me da ase pi kwa jibi eye kama se ye kwa jibi yenkwe yefie ni nchirem ye siesie efie ye de bi si ye niema ye de ewo konkra na fidri botu enu kra na malady e me fe no wase be yakoda ne nkofo na nu mu twitwa enu nti ohima detergent ye de ni chire ko me ko ma bi oho uko the palace bi oho emeye ye moda ka enye ye nkonko jibi uko Adum gate 11 ye ko jibi uko gate Dubai gate 11 ewo ho malady se maji bebre di abre o se wo nkra na pese utu bi kotoni ubenya ne bebre phone number 0245 155966 kuma say 0540 578 790 enkwa umaniso 0554931920 0548 93193 0554931920 0548 931 eshe 0554931920 0548 93192 Sophia Semu Emoyo Moya Emma. Hello. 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 Bajo DNT. Sompa FM. Samuel. Yo, Sammy, it's you. Hello, Bajo. Good afternoon. Afternoon. Bajo, how are you? I'm about to say something because I Hello. Hello.
Papa, ain't you? Good afternoon. Afternoon. But for me, man, when you get to see a pump. Hello? Eja imaya te unkakasa. Mpacho, nkomo we I say, na for do time. Ni obari chi. Nobody be no obani say, ni ma me say wori dey. O wori dey ma chance ni na class. Eya kodan na me ka say. Na me say. Na say, na some way ya or ko dey na set me time. Na e say the same. Hello? Asem na waka me na sin wasan start o tie ne ho o mo ha dwen ai bi je ya ma pon wai market. You go from Jiname no, you different type of Jiname. Betobi, Abuani Yafo, Yatete so. Yes, our uncles come and be what Abyss Plaza. Let me check Papa be a dummy comb. Share. Beshibi. Let me bango Papa be a dummy share. Yatete near man is to be beer or Abyss shop. Bibia or Abbey shop, Betobi cotton, Betobi coche, a fufu la fo yatesu bla Adesia Market, Abyss Plaza. Bye bye. Adi, oi. Honey, I never surprise you. It is a herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Who said that will complain with Sissini Cocoa, Epe Ajiwakade, and no would jack a sepan and neck. Could the brew a yama money mema, a yoko ni Sicilia drink a sepa. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. And my mema brand. Na a yemme. Na edusa was the same with Bravo. Sweetie. Come on, mommy, what does ye? It's a living testimony. Koneko Judy. What can't yeah, damn sorry. Oh, be I just happened for one woman for down for any the onion fear do me. FDA, Aji, a Jadian Kratoi Atom. Hello, me dey Grofyunn. Wanu muatu, wuntu minidi, wunim ni entira. Ebasa na ekyere se, yariye ewura woni pedua nimu. A ni pedua no pese wo kutia yariye no. Na enam se, ahwani nu a ewo ni pedua nimu sa. Na enua na ni pedua no ede eko atia yade no nti. Ema wanu mutu, enu nti. Na wo behia Grofyunn Herbal tonic. A yedi koko aje, emeni pedua no nuane nuro. Ma wutumi didi. Grofyunn Herbal tonic. Wo benya bia ton wo pharmacy. Ni bia ye ton ebibidru. Se wo pene dodo mu atua. Fresa ahomatrofo yi 0244 596 532. Openfo de oma kwada no fo. Ni kwada wonya mfie dumienu numu bi. FDA age adwadie nkratowo yi atum. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yas extra long sanitary pad took the worry away. Easy. Yes, comfort, I got yes, confidence, I got yes. The new Yas extra long sanitary pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Yes, yes, yes. Feel confident. Stay fresh. Hi. Is it supposed to be that time of the month? Yes. I got yes, confidence. I got yes. We got yes, protection. I got Yas extra long sanitary pad for extra comfort. We got yes, protection. Ojo, that's it. Oh, foul.
Coco ni IMT. Anyway, if you menstrual pains. Oh, this may not go be test be or any capsules. So the mawa say Coco IMT. Why if you menstrual pains na eternity. Na me say na say why if you yare or kwa yare sabia. E no mo say wanya malaria. Me ko ya no ma me malame. Me ba ya na mbe malame say why if. Enyira nu kura no what say me kura wanya me kwa. O ma me tonic bi. Bra. Me say me hwia jintumu. Hey, honey, into a baby na can want some son. Oh, baby. Oh, baby. Anything ya. Chanenso, open for, or bad time, or my abofra no for, and I abofra only in fear do me 8 me for said. Enroy, open your biato, our pharmacy shop, herbal shops, and over-the-counter medicine at 0599 415191 0544 174461 and 0208 161800. Hey, middle. Now then, I want to why you still for Sano. Eh, no, Jama wa bre. Akos, send your men, send me name which shemeno, a moye titi, mean to me, sorry. Who name one? And when me free don't buy and I catch you say, Mato 3P garlic mixture, and to Numbian San Wakoda, me who yana sawada, Sawano. 3P garlic mixture. And 3P garlic mixture, and Mamuja edu mofusaneno, eche, natural garlic papebi, any idea. Aha, now no, Madame Fukofimpo catch them say, you work natural hair for be drobi or modiaba. Your friend of 3P garlic mixture. Now, man for 2 or more 2 guson, and Yasen get to 3P garlic mixture. Who could to Jenny Wapasu Wapasu, sorry, who complaining. So one 3P, a big Johnny say, Edroy, and your mapping for, and my woman of 4, and answer Quadawian and fear to me. FDA, AG, a Jedian Kratsui, Atsu. 3P garlic mixture. When you do a memo pharmaceutical shops, any herbal shops, Fred Piwak, 024-89-288-24 and 020-100-0021. 21st Clinic, yes, sciatica expert. Sciatica no, when nerves never to us and if I was slim, never on Nansia, Bessia, Hono. Say, who teach him and not any offend sciatica. Na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo slim wo je ho ba bia enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibim ha no ebi ni ba bia ji se 21st Clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540-311-311 0540-311-311 na 21st Clinic wo mu ye sciatica expert. Sompa FM